enye nhyirama wo Yesu demo. Amen. Praise God. Praise God. For Christ, so didn't baby or cassa free on a dinner radia you. Na me ye fu bibi minam we dey see any city so me ye see me go say kopa na me ye dey akenya ma oneso kakra na oye fun ya oya na odi nsuo be see TV so dey na radia ye ade na me go say kopa ade na no we oyem na aye den kopa. Hallelujah. May the dosu call Yesu mojem. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Your best say more fresh your mom pie mama sabre ye Cedar our bre. Na ya mra no kra ayab aka 10 minutes per. Ti your best say yentime mfa eye adansefo no bia biom na mo so so a mo fresa mo bedi adanse mo nyam adanse no voice note na mo fa send Cedar ye lines three ni nyina MCR mo fa Cedar ye lines no go TV nanim mo fa ye numbers three ni nyina egu TV nanim mo wa ho hwe TV no obo se numbers no miensa ni nyina egu ho utie wo radio ye ba be sore pe mebobo numbers ni nyina ama na watime ede o voice note na ba yese ba ko gina so pa ache ma memfa no. Praise God. Dan ho ye na yento ola na nye dan ho kakra ame better mo bompaya radiadum na ekene asa bompaya reno o so na mesro say ya wadanse no voice note mra na intimation from crying na wadanse na odie ne nyina ehwe nyame animonyam enti mo a mo kasa ni nyina mo ntime anyina so ne mo so so ayente mo kaye ne mo a mo ntime amo awuramu ni nyina no o hwe TV n'anima na mes ne miensa nyina gu so ye wadanse no voice note na push bra nyame ya doma Friday Yesu ama ye ba ye bebo ni nyina ma otifi a wate na ahye nyame animonyam na ahye afoforo so animonyam Cedar hour nyakopon ye adwuma Cedar hour ahwefo ne etiefo ne mo enene dedi kan ya wo hwe Sompa TV eye Cedar hour na wo hwe ye dwumadie ye efrida dwoada ekosi ne fiada eye no enwumre no nkro ekosi se no ndu bebo eye 1 hour ene edi sa dwumadie no ebrewo enti hwe no so papa na ye di eda okwada so ye di adanse eda fiada so ye di adanse ye tie nyame asem wi na ya san ya bompae na da memne da no pade de ye ne se bono nsia ne fa TV no so eya memne da anopa na hwe de awrade nam na kwa ne na dwuma ye fo ne team no so eye adanse over 2 hours na chose also problem no nyankopon ebeye na efiada de se na me wade ka anya ntiye no obi bia ho hwe me bia wuti adanse ni bi pe oil olive oil bia say ye sabro say ye Borges olive oil bia to na mo mo yare bia obi bi yare atobi me hira so mawa me kire de faye oso benya dance wa oso so da ye basa wa dwuma sam no usika sam ohia bibu nioma epese ba fom no pankire boba no bi na mo a eda fiada ye watch night mo betimi aba bi ne de ewo headquarters eya atwuma koforedua ne de ha ho fashia me ho na ebebo so mpai na mo a muntime ma no TV no so me ba eye same time me bo so mpai ama meshe nyame tumi ama bebe bia wo hwe me biara nyame ho de beba ho na so obenya danse samre de ye mre na aso na enne oti adanse ye bompai enne ye midweek eye ade a ye friends no nsia wo hoi ebo brenu enti efri dwoda kosi okwada na nuoma anye yi a o efri ya
ya wada kosi ni memene da no onyame beda ne nsa enti wo a oton ayanto ochina na wo no watofo no ebeba wo usika sema loko efichina ko na eba enti ye de na wotwe no de aka no hye Awurade nsa se Awurade nkai wo de wo ye bia enye ye ka se Awurade Yesu ena wa ya ma ebinumu ebinumu di adanse Yesu so me hia adanse ayaresa adanse sika adanse ejuma adanse lebana adanse mawo adanse Kristo suma adanse Awurade yamame seya bio wa no na bompa ye wo be Jesus Christ. Obi o hyeyen o tieyen wo Yesu dem oso jiwa danse amen ayaresa danse amen ejuma danse amen sika danse amen awo danse amen obana danse amen wo Yesu dem amen bone chichiriye bone hyeso Awurade nsane wo amen jimo danse amen danse bia wo pe bia Awurade van domo wo Yesu dem tiamu kesiye se amen empa ye twa to ye bo obi a wakomaso ade efre edadwada besi ene okuada na nyoma nkoyi a mese efre ochena kose ne memne da Awurade betima ya ama se Awurade Yesu oso nim de hia yen gese ye bisa o makomaso ade ni Awurade ya mame beduma sem aware sem seka sem makwantu sem me documents no bia wa no fa wakomaso ade kwa Awurade wo Yesu obi bia wo sheye o in the name of Jesus Christ. Obi a wo hyeyen a wo tie me. Yes, Lord. Sabria me Psalm 107 verse 20 so. Yes, Lord. Sumanya me asem. Jesus. Se baby bi owo biara. Also je wadanse. Amen. Wakoma so den Awurade nyama o. Awurade nyama o. Amen. Demo ka amen miensa. Amen. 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 Amen chese enye ho. Yes, Lord. Me bo wonsuo no documents no Sompa so ti adanse ye bompa ye wie pedi ope bia faye Awurade obi biara wa pagya ne nsuo wa so ne nsuo mo me hyenya me tumi se mo wura nsuo no mo nsuo biara na ne Yesu moja amen enna ne nsankyere ne nsuo enna ne ayare nsuo yo medi nsuo be bia adanse ya mmara amen afro documents no o handi no
me frɛ adanse to so Jesus. adanse to documents na so Amen. o yesu demo amen Amen. yamre ninti numbers ni eye 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 30 30 90 90 80 80 0557 0557 30 30 90 90 80 80 number twa to 0553 0553 53 53 53 53 89 89 0553 0553 53 53 53 53 89 89 afe mu ana mo frese me ne mo mpae o pese me no bo mpae o bibi ho da yeso adwuma oba ade bi afre me every 10 kosi 11 o frɛ me a me ne me team no ye be fa ne no be bo mpae nya me nhira say yesu ama o kire same time ye be san ya hia nyankopon nhira me do fie ho na wo da mo do su ko yesu mo jam bye bye Anna